Abusia ya mama jua mama kwa bebra so mamuni amaudo so sama ya babo na nyumre ya bani ya deba somo and some no so na poso eni abusia for say na mo kase yenra ya de to manim special prosecutor eni aposi for akoma me Cecilia Branda panifie na ntete abeto so performance ntwa fa proso chese yes sika omukọ sister free ma menifie enra na dwono na se wani nsese ye ka kire wo ye bekọ ne akwa kodi nkomo e de afa ho Omampani na adodankwa ekufu adonwumre wode krata bia ba monten so na de asemwa and speaker of parliament so the ato Ghana ma de hye say enne osofo a owesika sam no ntutu so wanya ma parliament odon for ya domadwada amanfo hwenanim say ode media budget review no ebeto Ghana ma de hye nim kane soafo a na wo hwe emma na afeso nkoda setena mu bambo ho nsem so woni samtrofo edin komobi yademba kwa Disadel College na Ghana National Association of Teachers in Peniford ya tugasa na moa empenimfo atu ya yetete se house master or Disadel Senior High School empenimfo actually gimedia sense no omo chesom ne empenimfo ya dwene nyeye nansen ene ahodo bi nam abefo ntentafide no so na akopiem ombara sebedwamu empenimfo apa badwako bi a ombeye adwuma bi yademba kwa Forestry Commission so ya tete so matena ye wa asante bekwa abaton peso ya so e wa asante mantema so akon kese e wo galamse hu na ekose ne ye bekọ no ya kwa akodi nkomo yewura Godfred yebo atame na apia assembly sedame ediama police adwuma ko ye wo mfimfiri mantemu na wo so omonye den yari asida ma Universal Natural Clinic osemen kanjo se bani dompe ni ntini ne mu a abusuya enkoba bia se Universal Natural Clinic na wo ba na yehwe wundompe num ne untini ne mo ede ma wo dompe no se afreche se ato ede afa ho ana se mu obu pen na ato ane ogusu ate ya wum fa ho adwuma nyina ebeda Universal Natural Clinic ne nyem fama eba ne siate kasam so a na nyina Universal ye ho adwuma ede amamo ye okumasi atonsu ye be eye bonsumu honomo ena mizo ne 5G so no ye gusu aye no no mo mizo ne medical catchem se o mahodo be num ye obako a eye ankanko a ye obako ye mango nko a ye obako so ye abrobenko a ena ye obako a yaka fruit ne nyina e de abom e de pa nenso si chenim eye ma obi a empani nkokra mere wo bia no bia e bo na pa na 5G ne de ama energy soronko ama adwuma wo ye bia no watima ye amana koye de ama 3A Herbal Center e 3A ko capsules abedwa so a osisi ya de no akoko di ama wo no ase tutu na hyiase e de afri ni pedua no bema okoya na so a moja ta wo che wo ba no onya 3A ko capsules so a ebe yo mo adwuma na koko na hyiase e de ama wo mo na eta ye chi a de bia wo bia no anwumre ye ba ne aba be somo mede e de nana ya obo amale bia boga anwumre me ne nana kwabena kese yeah come say kase free Sompa 93.1 FM so o kumasi abonten so no ebebum fompa na twa pesa dada no wayi achia akwakofa Sompa 98.9 FM so awo bono ene na half mantem ne mo so awo bono east mantem ne mo a say techiman say nkransa say kentampa bonten so aha Sompa 90.7 FM and na ohwe na wutie yen so a o wiase afa na nyina aha Sompa TV enti wotwepe o TV no a ensabi e de ba nyina ehomfoni ene ho adanse ne wutie na gese odwani ebo ho akoma yenye bre na fensam no yenkomu ankasa emfa emam yedemo hyase e de free asamu a ene na watwi mu nyina eno na Ghana ma de hye yetutu na sre ene abasa ya dana prawanam ewe ne dwedwedwedwe ne nyina eye ma me Cecilia Branda pa na oye minister no show my Ghana ya ho ne die ho nsansam mama ne tua so de na dwuma to wonum ne nyina eye ne house girls ya womo ewo ne fie sika pimbia wonoma ekokosesa ye ya bebia befa bia no na Ghana ma de hye ye tutu ho na mo di ho nkomo chese bobo ho a na eno mo be ka se ne so ye de to manim say special prosecutor ene aposifo ne asojafo binom akoma menifie a womo ekwakohwe wonomo se empo sikane bi eda so wo hono mo a na omasesa e de afri hono mo na busuya ntete a abeto some performance ntwefa proso chese enra na montu a special prosecutor ne aposifo no wo mutu ye ekoma me Cecilia Branda pa ne fie no yesisika omo ekosesa de fie hono mo no na se wani ensese ye ka kire wo wi so omo kosesa sika no e de to nkyere a ma me no wo mo echi no ene na busuya fo bi no mo a na omo ewo ne nche ya enra anadwo de suombe
ɛyɛ nondum hɔnom ɛna kyɛ sɛ nondum pɛ mu ɛna maame no wɔn ɛma ne belia ɛno akyi susu no wɔde ne nsa ahyɛhyɛ nkrataseɛ ama ene kura no ne fie kura wɔ tim aposifoɔ ɛwɔ hɔnom akɔsibo ne bɛka ne sɛ ne kyɛ sɛ ɛkabi akɔ akɔ te sɛ ɛyɛ akɔ akɔ house arrest ya ne sa na special prosecutor mpanimfoɔ de aba bɛto dwa sɛ ɛna maame no adwuma na ɔyɛ sɛ sanitation minister ebetima aba sɛ katahyehyɛ dwumdie kankan ɛne prɔyɛ ɛbɛkɔ so wɔ n'adwuma yi mu nti no ɛna nam so ɛma saa mfifi mu wei ɛkɔ soɔ na ɛnura akɔ wɔn kɔɔ ne fie no wɔn atete sɛ ɔne ne kunu deɛ wɔn ɛte abelempe abɔnten so ɛwɔ nkrapompene mantam mu na mmerɛ ɔbɛyɛ minister no aban so ɛma ne fie a na ɛwɔ so ɔkɔtena mu ɛwɔ cantonment abɔnten so nti n'ano a wɔn ɛne ne kɔɔ ne fie a ɔne ne kunu ɛne ne mmatem ɛwɔ abelempe abɔnten so no wɔn firi hɔnom a ɛna wɔn san so toa soɔ ɛkɔ efie a Ghana aban de ama noɔ sɛ minister wɔn tena mu ɛwɔ cantonment abɔnten so no ɛwɔ so wɔn kɔ hɔnom ɛma wɔn kɔ sesa nneɛma kakra ɛde efiri fie hɔ yɛsɛ wɔn toa so koraa ɛkɔ yɛ akɔ ne namfonom ɛne n'abusuafoɔ bi a na wabɔ bom din wɔn kɔkɔ wɔn fie ɛkɔ hwehwɛ hɔnom sɛ ebia na ɛyɛ sika bi ɛbia hɔnom a ne nyinaa ɛyɛ sɛ bɛyɛ na mfifimu a mpanimfoɔ ɛyɛ no betumi akɔ na wɔn akɔ akɔsi aseɛ ama ɛyɛ kɔbasa bi a mmara ɛne maame Cecilia abradapa edi a ɛne no ɛtumi adi akɔ akɔsi aseɛ na enumua na enyimire koraa no yɛkɔ akɔteteɛ sɛ polisi adwuma no de krataa aba abɔnten sɛ ɛgya mfifimu no deɛ wɔn na ɛhyɛ aseɛ wɔn nsɛm na case no edi ka baayɛ maame Cecilia abradapa aba wɔn nkyɛn ebeyi wɔn asotire sɛ maaya bi a wɔn ɛbɔ no wɔ fie sɛ house girls yɛwia no ɛma maaya no wɔn fifimu a ɛkɔkɔ kyekyi hɔ nom ɛma asɛm no kora polisifoɔ ɛna di ka de koko gyina court a na wɔn atwe ne mu sɛ court bɛdi asɛm no enumua na ɛgya special prosecutor nom iyoko mpanimfoɔ ɛne kyɛ sɛ mpanimfoɔ pii aba mu a na kyɛ sɛ mfifimu ahyɛ aseɛ ɛno nti ɛnam so ma polisi adwuma no yɛ no sɛ bɛyɛ na mfifimu a ɛkɔ so no ɛkɔ ɛsɛ bi a obi kɔ akɔtwintwa obi anan mu nti no wɔn atabiri asɛm no nyinaa ɛne hwehwɛmu a wɔayɛ kakra nyinaa ɛde akɔ akɔma attorney general atenaeɛ no a wɔn ɛwɔ atwe no yam sɛ attorney general mpanimfoɔ ɛbɛtu wɔn fo kwan a wɔn ɛde asɛm no ɛbɛfa so na nso sɛ deɛ ntete abɛtɔ so mpɛ fɛm nsɛm twɛfa pono so ɛkyɛ sɛ maame Cecilia abradapa ɛnura ne fie mmienu a mpanimfoɔ ɛkɔɔyɛ ɛwɔ nkrapompene mantam mu baako wɔ cantonment abɔnten so baako ɛwɔ ɛyɛ abelempe abɔnten so yɛsɛ nneɛma ɛne sika a wɔn ɛkɔ sɛsɛ firi hɔnom a na ɛnyɛ asɛm ketewa ne nyinaa mu no special prosecutor mpanimfoɔ hyɛ Ghana ma de hyɛ bɔ sɛ sɛ ne yɛn nyinaa yɛ ne di akyire no wɔn ɛhyɛ bɔ sɛ baabi a wɔsɛ mmara ɛtɔ biara no wɔn ɛbɛhwɛ sɛ wɔn ɛde ɛbɛto ɛwɔ saa nkɔmmɔbɔ no mu no ɔmampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛkyerɛ sɛ ewiase ɛba yɛ sa anoma atu a anoma esi ɛne sɛn wabɔ marasa bedwane de ma ade hyɛ ya ɛwɔ tanon of abaton pesua no so yɛ maame Frida prempɛ sɛ wɔno na enkosi yɛ maame Cecilia abradapa anamu na wɔnyɛ adwuma krata yɛn nsa ka bi anwumre yi ɛkyerɛ sɛ ɛbere a ampa ɔmampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo abie kwan mu saa no na kyerɛ sɛ adwuma no afuraseɛ pɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛ yɛ a wahyɛ wɔn adwuma aseɛ mobɛkae na mo ahyɛ no nso a memenda no ɛna ɛbɛtɔ dwa sɛ yɛ maame Cecilia abradapa de ne krata akɔma ɔmampanin His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛda n'ase sɛ mpo ɔma no kwan ne akwanya sɛ wɔmmra na wɔne no ɛma mɛyɛ adwuma na ni sɔ ɛwɔ kwan nyinaa mu yɛ kyerɛ sɛ ɔbɔ ne din nipa bebrebe no wɔtim abɔ ne din sɛ ɔmmra na wɔne ne mɛsom koraa no na sɛ wɔada n'ase a na wɔayɛ tiafoɔ maame no krataa na wɔde kɔma ɔmampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo no ɔmampanin nso gye no ɔfɛ so ɛda maame no ase paa ɔmampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo krataa no ɛkɔ aseɛ hɔ no mo a mohwɛ yɛn ɛwɔ Facebook live ɛne TV no soɔ no bohu sɛdeɛ krataa no mu nsɛm yɛ dama ni mu a mekenkan no ɛno na yɛbie mu a ɛda TV no so a wonya bi a wohwɛ no ɔmampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛne apamfo bi ɛka wɔn tiri ɛpa ho no na kyerɛ sɛ wabɔ awura no mmienu din sɛ wɔn nso ɛmɛyɛ adwuma ɛmoa ne nyinaa no baako ɛyɛ deɛ ɛbɛhwɛ akwan ɛna afei nso akwantempɔn nsɛm so soafoɔ abɛde akyire wɔsan yɛ mmarasɛ badwane de ma de hyɛ yɛ wɔ afigya sɛkyerɛ east ɔnabo Mavis Nkansa Boadu ɛno akyi wɔsoafoɔ abɛde akyire wɔbɛhwɛ amanɔne ntam kitahudie ɛna afei nso nkabom ne tenene ɛkwan soɔ no wɔsan yɛ mmarasɛ badwane de ma de hyɛ yɛ wɔ tatale abatɔ mpɛsua no so ne din ɛne ɔnabo Thomas Mboma wɔno sɛ ne yɛabɔ ne den sɛ ɔmɛyɛ ɔsoafoɔ bɛde akyire bɛyɛ kwan ɛna afei nso akwantempɔn nsɛm so wei ɛyɛ nsɛm a ɛfiri ɔmampanin abɛde akyire yɛ a
ɔmampani kwankyerɛfo a wodi nketahudie anim sɛ nketahudie bɔfotene ɔmampani atena yɛ hɔnom yɛwura Eugene Ahe wɔde ama nsɛmtwerɛfo anwummerɛ yɛn nso so yɛasane bi ɛde ama mo abusafo eguso ademo gyinama me Cecilia Brada pa ne nsɛm yi ɛne ɛyɛ kyesensɛm pia mpanimfoɔ bi no mo ɛka de fa ho na mmaransɛbadwani a ɔwɔ mmaransɛbadwa fie ma adese a wɔn ɛwɔ akwati abaton pɛsia so ɛwɔ poema ntam ɛyɛ Honorable Henry Boakye Yadom na ɔde afutu akɔ ama ne nuanom ɛyɛ mmaransɛbadwafoɔ ɛne ministers ne asoafoɔ abɛde akyire ɛne wɔn a wɔyɛ adwuma ɛwɔ abɛn mu nyinaa sɛ ahwɛyie bɛboa wo nom ɛfiri na ɛkɔde asie a ɔma me Cecilia Brada pa ne fie no ɔsɔ mu nyinaa de yɛ adesuadeɛ na ɛfiri na ɛkɔwofo obi na ade no akɔyɛ adwuma ɛwɔ fie anaasɛ wɔ ɔfise a wayɛ nhwehwɛmu na wɔbusabusam na ɔde w'ani adi nipa n'akyi ansa na sɛ ɔbɛfa no na ne no akɔtena wo fie wɔne no akɔyɛ adwuma wɔ ɔfise a wɔne no akɔyɛ abusua ne nyinaa yɛ ɛma me Cecilia Brada pa na asɛm yɛ ba yɛ a ɛmaayɛ a wɔyɛ adwuma wɔ ne fie sɛ house girls yɛ wɔn akɔwia no sika nye kuma ye no ena gentre ha ne mpataku ewo memo eno ena mmaransɛbadwani wɔ kasa de afa ho no wɔde afutuo ma ne nuanom amanyofo nyinaa ene Ghana ma de hye nyinaa sɛ firi na kɔ sawofo bi na ne na akɔyɛ adwuma ofie wɔne na akɔyɛ adwuma wɔ office a na wɔbusabusa na chi yi ansa na so bɛfa ne na akɔyɛ adwuma wɔne no akɔyɛ adwuma no Kuma ewo parliament minority group ya issue statement ebe ya enimenimu ya ban ensete committee to probe to investigate na ehu nsɛm no emu no kra da hɔ enti adwumakuo bi na wo so na oyɛ ana obɛyɛ mpi so da bi untimi mfa government seat no enye o private business e ma na enye yie do obɛyɛ adwuma so no ebi ankrofo na ɛbɛhwɛ so de ama wo ne mo saa sika puduo saa no bɛda wo fie die emu onwuram kakra more rem and it's too early 7 so betimi ajeje ewo so I don't have any right but na meka e bebo an say sika no kwan fa so ene djumadi be ba bedi a ye obi oye minister efie die in fact na ye kra na etu nkrofo ne ade ne no man mu aye ye see the same ye sika sam ne ade the stability of the dollar enkoye ene ade na sika dodo saa $1 million edafie central bank no kra sebi sika no da bank ana mo trade with data I think income kakra beden ebe free mu nobody knows how long that money has been in that house assume say sika no da bank ana the bank kra de eye juma ana say or de ema loan ebo ama eye individuals amo pay loans dia aye aso amasen omo juma ade aboa ka eso beba oman so ye den emfa so and sika is gone na akwakobusa no so ho enti na yesi ne de in fact asefem nemu no megidi pa so say ababa ma ho kwan na mahwehwe pensempensemu nipa ho adwuma ye de na enso no ba na so sorry ya no na o ma judgment wo so bibia no kwenda bia no mse mpanifo a asem wo msem no ababa no kre adan di different views different opinions obi aka na dwen and social media abehu na obi kra da to obi kra say they inherit here it mean inheritance ka gufi for what year NDC mmaransɛbadwani a ɔwɔ mmaransɛbadwa fie ma adese a wɔ akwati abaton pɛsia so Honorable Henry Boakye Yadom ene yete ne nkan na yɛda so wɔ saa nkɔmmɔbɔ no mu ne nsɛnsɛm a ɛfiri akyire ɛba nsɛmtwerɛfoɔ yɛfa akyire ne mpanimfoɔ baako mmienu mmiɛnsa bi edi nkɔmmɔ ebisa wɔ mo nsosoeɛ ne ɔma dwempɔ ɛfa yɛ maame Cecilia Abenadapa nsɛm no ho na mobɛka ne ɔmahyɛ no nso a bere bi atwa mu na wɔyɛ wɔsoafoɔ hwɛ asekyerɛ mu bambɔ ho nsɛm soɔ ne din ne nana oye lita na nana oye bampo ado ɛna ɛkasa yi n'asɛm nyinaa ɛyɛ tie wɔse ɔmampani na nado danko akufo ado ho yɛ ne nwanwa papa ɛkyerɛ sɛ wo na woyɛ ɔmampani ya woyɛ sahene a wodi animu na bibi sɛ yakɔ so a na wayɛ din afa akyire hɔ bɔkɔɔ na krata yɛ de brɛ wɔ no wo so wagye krata na tum asa atwerɛ koraa wɔ ase hɔ sɛ wo de wo gide mapa sɛ ɛnyɛ dana esum na aba ɛnyɛ dana ɛhan bɛtɔ maame no nsɛnsɛm a ɛnɛ Ghana ne wiase nyinaa no obia ɛka ho asɛm no bi nana oye bampo ado ɛkyerɛ sɛ ɔdwere ɔmampani ho baabia ɔnte aseɛ. Ghana has become a mockery. We have gone to IMF to beg for money. We have gone to other
institutions to beg for money, but yet we have a cabinet minister who can walk to the police station and report fearlessly that she has money in her bedroom, and out of that money, $1 million in cash has been stolen. Very sad day for Ghana. These are the questions. Beyond state institutions, it falls on President Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, because this is one of his cabinet ministers. And we expect him to rise up to the responsibility as president of Ghana and take up this. Where does she get $1 million dollars? This is what we're asking Nana Addo Dankwa. Nana Addo Dankwa, His Excellency, I'm asking you directly. Ask Cecilia Dapa, summon her, and let Ghanaians know where she got $1 million in cash, amongst other monies. I'm asking you this direct question. Answer our question. Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, President of the Republic of Ghana. We Ghanaians are demanding, as citizens of Ghana, we are demanding an answer from you. We are not spectators. We are citizens of Ani ya etwagu ye brebi etwamu na wohwe asetena mu bambo ne ntutia ho nsam so ne din ene nana oye bampo ado eno ada asomdue park ena ode sanse mu nyina mansam twofo. Amsiafo fe no abeka ho aye ka mo se Sompa 93.1 FM yenwumre no nsia kase ana nsan ba bia wo bia na yeguso a ye de ema mo style bia no wadwenche no nsusu obetimi de ababeka ho wabra o kan we social media platforms ahodo ni nyina so oko Facebook wa aha Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM oko YouTube wa aha so Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana wadwenche no nsusu ye wo de bia ho no ma yeguso a ye beka se no na busia ye bekenkai ede amamo sa otienka obono ene afomantem ne mo a aha Sompa 98.9 FM Sompa 98.9 FM say o obono ismanta no mo a say ye techiman say eye nkransa say ye kentampo aha so Sompa 90.7 FM Sompa 90.7 FM sa wo asantemantem ne nkwado so a aha Sompa 93.1 FM abusia ye nto akase ne so mamo ene mfam mfrima me Cecilia Branda Panin some no near from commerce we give him and then na any da kwan so far or show my Ghana sika 722 years of commerce we give him no dia ko sika kwakoto e Ghana made she nim we ene kwesibro ne kan say media budget review na Ghana for ye watch the yim say what the kwakoto e ye nim wo mrase we give him ne gina ne say afiri ye sha se no what dia ko sika no e koto mrase we gafo no enim say sempo ne nkapre we ene de behwe o man no ne de aboga na ho brafi mu ne nyina na afiri ye mu no sa sempo ne nkapre no a ye de ma no se beso se enso no also okobu hu akonta e chemra swigafo no ne ma ekoba senkene also komra swigafie mu a ye tete ne se bibia kwa akote bayira yimamu a papa na ntimi anko a ye tete a ye tete na nwumre ne se odomfo ya domu a edwada ebei e no obekomra swigafie mu na ye media budget review no wode akwa akoto mra swigafo anim mra swigafie mu chia me hene Right Honorable Urban Kingsford Smana Babin ne mra swigafo ni share no wode eto o manim chechiro mu ne enti a opani no antimi amane no ntimi emachna no ntimi maye wada soso ntimi mafiada na mum odomfo ya adoma dwada e no beba mra swigafie mu e de media budget review no beba to o manim. A very important national event hosted by our partners in the church and from His Excellency through my good self to the Chief Justice, the former President, some ministers, and all the important authorities in the country will have to convene to look at a very critical national agenda. In view of that, a number of members of parliament to be present. And so we will not sit tomorrow. We will sit on Thursday, and on Friday, the Minister of Finance available to hold intensive meeting with members of parliament. Is an agreement entered into between leadership and the Ministry of Finance as a prelude
to the presentation, the mid-year review, and possibly supplementary budget on Monday, the 31st of July, 2023. For Rema Danny Ranwan, Senwa Way, and Rasmi, if you me right honorable Alban Kingsford, Mana Babin Yetin, and Canina, a software, or show my gun is sick as 7 years when ni Dane Daquine, say, and can never come Rasmi, if him now mid-year budget review, or the Aquacotum Rasmiga phone anymore, one to me uncle and a speaker, HSA, or don't forget my Jada, or Baba, not the son sending in Ababa 2 women. I was saying, I saw Ghana and Marasebe Jamu, Samuba Kana Masa and so on, and Naka Krenina. Ebeto dwana enkomobono ene ensemu a enama be fonten fide nyina so eyese eni bi ya etwagu ntimi hu ba bi ene free ba ne de ekọ ne mo te se IGP hu pampan ne nkomo bi a efa IGP hu no ekọ ewo mu na eho asema kopie mu Ghana marasebedwafo no apaw abedwakuo nipa mako enson se won tena se no hwehwe sa asem num ba bi a sa asem no efri ba na wohwe kwampa obefa so sa asem no yebehunu botaye ene niswade hunu a etai ekiri na enne ebra ehun nsem ekoso ewo Ghana embarasebedwamu no achiamehene ya wo Ghana embarasebedwamu yewura aban Somana Kingsford Babin na wo cheretem no wo chere se sa abadwakuo nipa mako enson ya obeye sa hwehwemu no de obetena eprotesis dwamtreni edema wo mo no wo ye marasebedwane de ma de se ya wo ebua kwa south niti ene Samuel Atachia eno achi de wo bɔ ne chidom se dwamtreni abadi akire ono so ye marasebedwane de ma de se ya wo Bulsa North niti ene James Agaga na ukọ edom kuma no afamu a woyi nipa binum adifiri ho se omonso hwe na omonso enyira mu na omonso emmoa wo sa hwehwemu no ebia mu nso dom kese no afam nso no woyi yewura Patrick Yabo Marasebedwane de ma de se ya ewo Okan Kwe Central na afensuenu ya ba Ofilia Mensa ya wo ye Marasebedwane de ma de se ya ewo Mfanseman na afensu so dom kuma no ya papa Peter Lanche Tobu na wono so eka ho wa West Marasebedwane ene nipa hodo pi ya eka ho yente yewura aban Somana Kingsford Babin. For the committee, we set up to investigate and inquire into the leaked tape that has gone viral in the country. I'm talking about the leaked tapes mentioning some names, including that of the Inspector General of Police. You recall, I did, under your leadership, direct that a special committee of 7 be set up to inquire into the matter. 3 from each side of the House, with a technical person making the 7th. I have 3 names from the minority caucus. I'm yet to receive the 3 names from the majority caucus. I want to do that today so that the committee can immediately commence proceedings, because the matter there is of serious security concern, not to mention the democratic perspective, but at least the security of the nation is really important to all of us. Fluke or whatever it is, we have to get to the bottom of the matter. And then here, Chagu ye, Achiamehene ya Ghana, and Marasebedwamu, yewura aban Somana Kingsford Babin. Yeah, the more airqua Disadel College here, Trinity, I can say at this school, one matana ye, 1 minute to a host and more school more bra. I just couldn't back wire, Ninia minimua, just a was your bonny minimum, not wo mianwa, Aquadea near Hahaya, was also identity,
ɛkɔ board adeɛ mpam no abusua na akwakoya rehosem hwe abrantie no pra wa pra no a na akwakoya rehosem se nkwadaa nkete a afi no makɔ senior high school ɛna se we ne se ye Rambo se ye Jackie Chan yo se ye hwan no musuasua no wodwene wan ho hyɛda nte ase bia abusua for nam so ma Ghana Education Service mpanimfo ɛde krata ba bonten ɛbɛyɛ ne se nkwadaa no mpanimfo wɔ Adisada College ɛnre se ɔmo ɛbɛyɛ nhyehyɛ na sa sotwe bi wɔ no mo a yɛmfa ɛman kwala no akwadaa no ɔbɔ ne nua mini mu no de abusua sɛ o kan ho wɔ Sompa TV so anwumre ya na ɔba bɛhwɛ wani so adeɛ bia na efra no pa ne ba no a wonya bi ɛnhwɛ wei school nkwadaa mienu o yes so omu nyina ɛwɔ Adisada College boarding house wɔ ɛna sɛde asɛm ɛna na esie wabɔ ne nua mini mu saa chim ne mini wo chim ne mini no a ɛna ɔsa so de ne ti ɛkɔkɔ board adeɛ mpa ne mu a sɛ nyankopɔn ne fa kwam ɛna ɔkɔfa fiche kakra bi ankenani ɛna ɛkɔbɔ mpa ne mu ɛmo sɛ n'ani ya sɛ ne mo kasɛ abrante no anu ayire ne nua ɛmini mu no ɔno de mpanimfo ayɛ ne sɛ yakwasi broni ka ne sɛ wɔn endi boardinizing no wɔn ayi na free boarding house onum sɛ onko fie na edu so mo ba betro mo wasi exams no a na waba betwetwe bia no akire wɔn so so no mo wodam onum a na yemi abrante mini a wɔn ankɔ pata wɔn ansi bibi ankyere wudini no a na okuta ne minimu no wɔn so so no asotwe mpanimfo ɛde amawu num na baako atwa to house master owo Adisada College onum ono so so ntete a abato Sompa FM nsɛmtwefa pono so anwumre kyese omo atwe n'adwuma de asensen ne yakwasi broni ka ne sɛ suspension yi bi na omo de amano ɛna am so ma yɛntete ne sɛ Ghana National Association of Teachers ya etwa ne tiaka ne sɛ na atempanimfo kyese saa na montuo no a mpanimfo atuo ne de omo ne Ghana Education Service mpanimfo ya adwene a enye ye house master no a wɔte ba bi no a wodi ni teacher nkakra no na enkwada bone aba school wono ma de enkwada yi mosimi entia wonum ene yenye njata ene sebonum na se ne omo ba bere ye ne a house master wɔte ne ba bi de omo de asemi so bo ekwa akoboni se ni ente nam so ma nat mpanimfo kyese saa na montuo no de womo ene mpanimfo ya adwene a enye ye nanke ehwese ye bekwa womo no so na ye ne Reverend Dr. Isaac Owusu a wono ene ye president eda ye Ghana National Association of Teachers kuna no akwa kodi nkomo ne akwa kubuza ne se na omo so omo ne mpanimfo nya adwene no womo mu nhwehwemu a womo ayenti a eno no eye nyina so a womo ede kasa semi ene se abusiafo eguso pusu homa ne se ebenya Reverend Dr. Isaac Owusu ahoma no so ne na akwa kodi sankomo wonya ma ye de ento akase no so na yenkoye ni yeda so agyinamu ewo sankomo no mu bi na ka ho bi ama yewura Godfred yebo adame ede ato ye nuanom aprosifo ye wo mfimfiri mantabanim se na wotwe ya sa video ya kenka mu asam de akere wo no wonhwehwe mu na de wo mu bia no wonfa meto dwa na Ghana ni wiase nyina ehunu sade ye kyerɛkyerɛ mu asotwe ne sade nneɛma esi akɔ ede mammo no na enam so ma ye ne William Boadi wo executive director de ma Educate Africa Institute ye ne de nkomo ne yebusa ne se wofa baabi asam no abeduru sesi apa ne kapa ne se ka se ye ka ye be hyase e wo hene na hene fa ana ye de be wie menia agensem baabi adun mu de enye se eye ne mum agensem because senya wo kan ye ade a na ye nyina no ye na ye ne se be kwakwaji obi gari bi Sompa ana da sichire we junior boho simatari ye mame tomatari yes mame. These are some of the basic things I know na ye person dey chere say ye senior but to the extent say also junior t the can suffocate you know o mi na me out things akwa na pray to survive e no de ne ben empa no e no de ni tim company na e pie na mo ja buy emia de hin na bufu ni kra na say afoforo a wo ho ampata no de phone esi omoso no mo enjoy ejeje ho enukrampo na share sinya no kutupa na ode akola ni tiko bomb because the omukeka wachiri ni tire say the oye no ehye na ode ko edumpa no a ode pra no na this is so disgusting I am not share because these are the future leaders we do talk about. It is a future leaders no that so baby dey say bro mo jintete ya minia the yesua no eno so ye de bobra wo necessarily we no musia parties or dormitories what they are and na I'm afraid where is the future? It is clear most of the people are almost and as almost most of the institutions your mom call this kind of schools this other college and in fact the permanent this is so now said these people tomorrow they will find themselves somewhere that's what that's as no now you do mind
ashenesa anase ya pone o mind to me kakra da ashenesa. Imagine the kind of behavior or attitude this person is going to portray. Again I tell you no say the edeba krampo de esen eya wo sempa na me buza wo wo fo na se wo ba edisa suban eda suban wo yedia wa kasa no wani beje anase obesi utirase so ban anantete ebenye de no mu fi ai ndu o de school then again as all phones no yeah mo fa ne class wo ko school ayi di akire e ko he so ban mo da na di ana now what no we victimized and as we are victim I am victimized oh ye pray what na dey we want for so long so you dey never want on say won so atwa so and ababa sign a year house master minia we condemn the TN say before so be able to school no ye ade bi mo won I friend no orientation and mo friend no ya we say so we say ya this other there the be ye wuni and BBC ensusi aya na ye consult school rules and regulations no enye de djuma and e this other kali e call school rules and regulations no such cross misconduct no e also mo ye ni die mo no so ban akora na da na de no enye nipa so ban enye nipa su omo body house no so no enye nipa etina ye man friend nipa ni mu a enye akwai pataku nti enye ni free nipa mu na ye fa no koto ba bi a e wo se pataku ekotena e bi jinji a ye ntimi kase ye man intro wasi so enye bi ni say wa register and the course no has no relation to exams no mo kwakotro no nti the only thing they can do ni say e so no ontimi na fefo no entwe obetimi akokotro ne de no wa office and Any ya etwagu ye William Body executive director the Ma Educate Africa Institute then some more the man some for eno how's that for to akasia no so na ye the mo free Adesada College Adisco for monsen semi ho na ye the mo akonsem fufrum ye the mo ko asante be kwa abato mpeso ya so e wo asante mantama se na ntete a abato so mpefe mensem chefa prono so chere se empenifo da forestry commissioner no e wo asante be kwa ne mpotamu nyina e che so mo ho ye nsase o mo ho ye kwaye o mo ho ye mfudi a gadam say for senwa omo ntimi internet no moto so entwitwi omo ni se penin body bia 77 producer way from abone or VIP bus menu ntino omo ba be hyase no mo esua kon kese e wo eye gadam say ho titru ene ye kwaya hodo a gadam say for na tiesimu a omo bunua e hyenua twetwa manfo ene medigu form no omo hyase kro mutu anamo a abusianfo so ba ye television so a we gadam say for no omo emoto afidie titafo yi bi ene omo case a omo eboru apom wono mo ekogege ye no pani Rexford tum damo a wono ene da forestry commissioner no e wa asante be kwai nensemo de tu ye ne mu ne ye nizam pickup baako tundra pickup iso baako ena Land Cruiser 2 pickup so baako ye de ni nyina abaye mpesua so ya report to ama be kwai district command se wonya hwehwemu ye hwe se omo asane ma yi omo de ano omo beba na police ebise omo anu asem besi nda me no kasai obi bia ntimi ntwe ne ti efiri ya woda ya beka enedai enadwoi obi bia ntwe ne ti operation na mu no so no yetimi acheche machine bia ye friend go detector sese mrantie bi eso ate won ho agu kwaye num wode scan asase no hu ba bia gold on wa obekọ forest num no watutu amena basa wo kwaya na se a sese ha ye dwumadi a omo de friend no manpower ahoden use small pumping machines no so sa operation na so ye che pumping machine 22 eno de enam ye ka ye de call ye kra ntimi ntwe sa mfide ni nyina mba onyina ye efri se yeso ye bekọ so atata won sa kosi se obeja ye nkwaye na to ho amaye sei obi bia ni akwanya na se permit bia se okọ kwaye num ekodi dwumadi a ekoso ho no dey sini a ye operation no obi bia ntimi mba for ntikas ni nyina esi empeso ya so asem no commander nsem oguso a nhwehwem I was for way Penny Rexford Chumu Damwa wada forestry commissioner no e wa asante be kwa ne yete ne kan ni nyina e mano muntu ne kon kese wo musai e wo gadam se hu asante be kwa titiru ene kwa ya hodo a won potem ho no mo de so mo ntrete no mo to so e ma manfo mfa mranche no mo nsam entinsim emunua
empamu mmoa ne ade wɔ abra wɔn ani tumi krata bi ɛna nam so ama wɔn mu nyinaa piepie ne yɛntete ne sɛ aposifo a wɔasante bɛkɔ asɛm ba yɛ wɔn ɛde wɔn ho agye mu a yɛsoso yɛ ne di akyi ne bi fra to bia no yɛmfa ɛnkame mu yɛnkɔ ahoma no so yɛnua bɛrima kwadwo baafo si anan mu ɛwɔ nkramantam no mu kwadwo awurade asomdwe nka wo nka wo so yawo na apɔm te sɛn yesu adom bia bɛkɔ ɔda roma ɛdɔ mu te Sompa. well yɛda tiefo nyinaa se ɛyɛ ɔso kokoko MPP party ɛna ɛnɛ ɔmɔma yɛnya ne nteɛ sɛ ɔmɔba bɛyɛ ballot no ɛde ama aspirant a ɛdu a ɔmafa krataa sɛ ɔmopɛ sɛ ɔmu gyina ne ɛtɔ ɔmo so aba ɔmɔbɛyɛ flag bearer na wei ɛna ɛnɛ party no ɛtena ase a na ɔmohwɛ anim sɛ aspirant no bɛba na ɛno ɛna mputumpuro asɛm a ɛbɛtɔ dwa ne sɛ aspirant no mu bi ɛde aba abɛto dwa sɛ mpanimfoɔ ɛma ɔmo ɛyɛ 24 to 48 hours na ɔmo mfa ndwendwene ɛyɛ ballot no ho na ɛyɛ ayɛ sɛ ebi susu sɛ anhwɛ na abatoɔ no koraa ɔmo anna ankɔ bio nti mpanimfoɔ ma ɔmo ɛbrɛ na ɔmo fa ndwene ho na wei ɛna mpanimfoɔ sɛ saa na mo ka deɛ a ɛne ɛyɛ so agye ato nti sɛ 24 to 48 hours ne yɛde bɛma mo na yɛwie ne ne yɛ nhuhu ansɛmtwerɛfoɔ so yɛteɛ ne sɛ ɛyɛ ayɛ sɛ super delegate na party na ahyehyɛ sɛ ɔmo bɛkɔ no anhwɛ yi a na super delegate na ama so ne nyinaa ne sɛ ɛnɛ na ɛwɔ sɛ party ne saa nyame yɛ adom ɔkyena party ne de abɔm so ne ma candidate ne nyinaa na obiara de kɔ various constituencies no na ɔkɔ verification ɛhwɛ sɛ nnipa bi a ɔsɛ ɔsɛ fata sɛ ɔto aba ne biribiara ne di wɔ mu a ɛna saa nsɛm wei aba abɛto dwa nti ama ɔkyena nyame yɛ adom a album release no so no panimfoɔ atwentwɛn so kakra na nsɛm a abɛto dwa no sɛ anhwɛ yɛ a na nnipa ɛnan a na ɛnum out of 10 no apuli down sɛ abankorɔ ɔmo nyinaa nkɔ bio na sɛ ɛkɔba sɛ 5 anaasɛ 4 apuli a anhwɛ yɛ no na bɛgyina so ɔma party no ama super delegates na ɔna kɔma sɛ 26 of August no ɛbɛba so na anhwɛ a na ama so na November 4th deɛ no nko a ne November 4th na sɛ run off ba na ɛde akɔ November 11th no ɛdeɛ ne deɛ ɛbɛba so tie watwe yɛ mu twɛn sɛ nyame yɛ adom ɔtena yɛbɛhwɛ deɛ party foɔ no ɛde ba bɛto dwa ɛna wɔn mu a ɔmo kaa sɛ yɛmo a mo ɛbrɛ dɔnhwere aduanwɔtwe 48 hours no wɔn mu nso so yɛnhwɛ deɛ wɔde bɛfiri mu aba nti yɛwɔ ne akɔpem sɛ ɛyɛ yɛawada so no na ebia asɛm a wɔde ba bɛto dwa no yɛhu deɛ yɛso yɛbɛtena yɛde ama ghanafoɔ nti ɛno ne putumpuru de aba bɛto dwa ɛfiri MPP asɔyɛ kɛseɛ no ɛaba kwadwo video a wɔde ama ne yɛ a yɛhwɛ bi ɛwɔ TV no so ne Facebook live no so no yɛhunu sɛ obiara si a na asɔ ɔmo tiam ɛte sɛn yes sɛdeɛ wɔka no saa pɛpɛpɛ na ɛteɛ but wɔn sɛ biribi adi adanseɛ sɛ nneɛma nkɔ yie ne nyinaa ne sɛ from day one a ɔmo kɔyɛ ɛyɛ meeting last week Thursday NEC ɛkɔhyia ne steering committee kɔyɛ meeting ne nyinaa na ɛba ne nyinaa no nneɛma ɛnhyɛ da ɛnyɛ smooth saa ɛno akyi na party so de ɔmo road map ɛba for ɛyɛ parliamentary elections ne other elections ɛba sɛ aspirants ne bi wɔ hɔnom na yɛbra ɔmo sɛ bi a wɔwɔ MC anaasɛ sɛ nti ama party na nkasa no sɛ wohwɛ attention a baabi a na commodity no ɛyɛ presidential primaries na ɛba so no but wɔn sɛ nsɛm ne ma no na ebi hwɛ sɛ yɛnkɔ ɛyɛ centralized ebi sɛ decentralized but mpanyinfoɔ tena ase no ɛkɔ ɛyɛ decentralized ɛno ɛna wɔn a wɔn bo andro so sɛ nkɛnyɛ centralized no sɛ baabi a wɔn gyina ne ti na wɔn pɛ sɛ wɔn pull it down na abatoɔ no sɛnɛ na wɔn susu sɛ ase ɛyɛ ama na favour nipa bi anaa nipa nkɔfoɔ bi no ghanafoɔ nyinaa ehu sɛ ampa yɛ kan yɛ ampa nti amanfoɔ ready speculation sɛ MPP for no ɔmo ahyɛ aseɛ no ne ɛyɛ tirimu asɛm ne nneɛma ɛkɔ so nti aspirant ne deɛ nana yɛn a yɛ bɛn bi no nsɛm bebree na ɔmo aka akyerɛ yɛ a ɛnyɛ dɛ but ne nyinaa no yɛpɛ sɛ party na nkasa no nhyehyɛ mu na ɔmo ade ba abɔntene a ɔmo feel sɛ transparency ne fa ho play bi akɔ so a sɛ ɔmo tɔkɔ so a anhwɛ yɛ a na ɛde nkuaseɛ ɛde abrɛ wɔn ne ɛyɛ ɔmo akyidifoɔ nti na ɛho bɛhia sɛ ɔmo bɛ stay aside na ɔmo a mo feel sɛ party ni pɛ sɛ ɔmo de ɔmo kɔ no ɔmo mfa ɔmo nkɔ nti ɛno ne nkɔmɔ a ɛkɔ so wɔ hɔnom na feel sɛ ɛnyɛ healthy ɛmfa ma the MPP ɛyɛ party no at this moment but ne nyinaa mu no ɔmo wɔ atweye mu a ɔmo toto nneɛma sɛ nyame adom a 48 hours ne deɛ ayɛ so asɛ ne bi di kankan no yɛawada deɛ na ne nyinaa baawie na wɔn mu a ɔmo feel sɛ ɔmo ntumi nkɔ contest no ɔmo aba abɔntene aba bɛka kyerɛ ghanafoɔ nyinaa sɛ yɛntumi nkɔ contest no sɛnti ne yɛsɛ yɛntumi nkɔ contest na ɔmo bɛtumi akɔ no ɔmo atoa so akɔ
Any adwuma ye nua beba kwadwo ba fo si anam wo nkramantam no mu. Ye to akase no so na ye de mako mfimfin mantem afri MPP amajuko na tena ye na mfimfin mantem a ye de mako no na abusua wo mo a wo ye so me wo agona so dura bonte so mfimfin mantem ye se wo mo akwakwa demonstration na sene wo mo kokko etie nie adaya wo mo so owura bi a wadi ewuo ewo wo mo mpetemo no magwan srodru ye o mache no e na ko police station agwan srodru divisional police command wo ma hu ne ye ade atia wo ma so owura ne na mpetemo no mo a je so wasa so ye dwesem adigu wo mo so no mo e ka kire mpenimfo a wo mo da agwan srodru divisional police command na no se sa ade na wo ma ye no so ma hwe no mo amamra anya dwuma wo mo ye twe ayi so me e wo agwan srodru de wo mo no mo ede na wo mo ye so me ayi so me yi wo mo enkabomuku openi odano se chairman eye mahadi na emra omo ekobo dompimo police station wonom na oye kire ekoso omo tiam twobo ye ni abere ko no ne nsem ode tu ye nim enie Abzafo pani mahadi ni etene kanunti so me for no mo aguna so aduro ewo msinsi mantem no wono ene do ma no se chairman we eyemra o mo che so mu nua ba ko a o mo friend se kwaku ye bo a ena sa branch na o mo ka no ho asem no ebo ni tuoku no ye o mo wa dance e de akwakoma posifo ade echenya aposifo so mama gama ni belia wona na montre so aguna so aduro ena o sa so ye dwesem de gu o mo so na nam so e mo ebufu ya o mo ekobo dompimo police station wono mo kokoye ye kire de eti aposifo no na eye abranti ya ye ka ne ho asemi eye kwaku ye bo ano a eye nipa boni no aboni tuaku no nom ne na ko police station na ade anche aposifo ama ne bill no na yere ama kire wa esoso abusiafo ene ye snap ne nkosu a wode bru nua no nese woni ensese ye ka kire wo me na me kwaku ye bo a ne yere ne me ade so wade aye me no ho ade so wade aye me so bi biala lo ye ni biala oni bi hu biala wo jisika kan bi di biala no lo ye ni biala wo jisika no biala di biala no me do na na busiafo nyina da do mbetwa so na so wa me ka cheta hu so fe na hu so na busiafo o mo nya bi da o bi biala be jisika ni bi biala lo bi biala be jisika ni bi biala no o bi biala be jisika ni bi biala no awon to ye fe na hu so mo se wo be no ama wa kwade a wo be no kwa wo be no kwa shano waja mo fra ketekete gwai ade gu ho ma me da benda Abzafo nti we ayoba kunafo a ne nsuno mo tie na na wo buru nua no kuta snapo ene kusua na wode buru nua ne nyina eya posifo wo aguna so aduro abonte so mtinsi mantemo owura bia ye fe ne se kwaku ye bo a ya bonu tuo ya na so mefo a ewo aguna so aduro fi se adanse bia sefata bia no omo ede abra posifo mo kwachi nipa no a eni na anum ani na nsam so mama ne bele se mo ye nhwehwemu na omo te ase a enyi ye nenam so e ma demonstration omo ede kwahyehye so police station ani mo no a na omo chesom ne aposifo no e ya adwene a enyi ye abusia ene omo wo yabe akyeremade na yabe akyeremade a ye ka ho aseme watwema kwa nwoma mansire mu asante mantamu abusia oma hunu oma ni so ade pa asesini de da tv no so awohwe no tobo ase din na hwe na me kyerɛkyerɛ mu de akyerɛwo eye bibi ka Toyota RAV4 ye bi na enam empotem honom yabe akyeremade honom a na omo hu ka no ɛkyerɛ sɛ ebra ka no nam kwan so na ekɔ no na bema ya wo ka no ho a wote ka no nifa so no na oba na etwi ka no enti oba na wo twi ka no mususu sɛ ebia na oba no eye ne mpena na wo kyerɛ ne ka ne twi sɛ etisa na sɛ entisa prosifo na ebetimi aboa yen no matimi aka de wo mu pa ede akyerɛ yen wo mo hunu sɛ ka no nam kwan no so na sɛ de ka ne si kɔba no nyinaa ya dansefo kyerɛ sɛ ka no na obi sua sa RAV4 no etwi ka no kra no yen lance se na no na ye maami biabrewa bi a
wonya mfinsia no aduosia kora ekɔ n'anim saa ɛnam sɛ abaya na fei na yesusu sɛ osua kaa ne twinti baabi a wɔsɛ otia ama kaa no ebia egyina no wantia hɔ ɛna otia baabi a wode wo na aka hɔ pɛ na kaa no etu mirika tɛntɛn no ɛna akɔ ka maame no atai store bi ho a saa bere yɛ kasa deɛ yesusu sɛ maame no deɛ wɔn ka ate asefoɔ ho koraa ya ɔmo gyina kaa no hu sɛ emogya aboa pete kaa n'anim nyinaa ya ɛtɛ sɛ ɛyɛ ade a ɛha dwen na ɛberɛ na saa nsɛm wɔ nyinaa ɛkɔ soɔ no yɛnua bɛma Dr. Silas yɛ wɔdi ne dwuma wɔ Sompa TV ɛne Sompa FM ha sei na ɔno nso ɛwɔ hɔ na wɔtwe bɛn mpanimfoɔ no bi ɔmo a wɔn de ɔmo ani hunu deɛ na ɛkɔ soɔ ne kwan a na kaa no ɛfa so a ɛɛdanda ne ho no tie nsɛm a wɔn de ma Silas yɛ. Mete kem, eti mi free, mete totro, mi ye kem, ma jimi duru ya no. Eti ene mi hu se, eti wum na ko bo, na mi abro no. Akana she container nim. Ai, eti enye yide, eti ye hu te ma me no yo ba o revu car no. Ba be man te front. Eti enya ye ni ko nso. Eti enya ye se politini no se mo jare yunu ku abontere. Eti ye wa container no so ano de, eti me. Eti kwa ye fatu no ye yi ma me no wie ye no. Ma me no to ko ni na ni ti adafo. Ma me no ti na ngene na katra man to pie. Eti ayasem ene ya maso. E de ko. Oba ne de ene aba fo de ye hu bi enti pa ene ye bo se bibia be kam ko mo so ba no osu atwi. Enti be ma na jama no. Enti mu te bia wo tie be to tie de nso na oni ko ye ene ji fa no de pa me hu bi da awia we de ano de me kra no ye ko so no ama prese awo so ma ko mi ano bia wa ho ne de ni ase be ma na echi ena ojama oba no nti oba ne Elena ena o kire oba ne de wi a yesi twika enti bompen ne so odu bompen ne so o tra bompen no adono se no o hwefo no so se no o ya de ana se bibi kra mpo na e be cross na otimi de doje be ra store mu sa so far na ma me ba ko na na e store na ena e price e bro bi so na etina nche e bo mu mienu na ba obi anwu abusia wei ɛyɛ nsɛm a ɛfiri yabe akyerɛmade yɛ a ɛwɔ atwema kwanwoma mansini mu ɛwɔ Asante Mantam yɛnua bɛma Dr. Silas ɛna nsɛm ɛkɔpie so a ɔboaboa no a wɔde ma yɛn yɛto nkrɛtɛw no yɛba nsɛm pii aka akyire. Hallelujah, God's wonderful people. Liberty Conference is here again. Omayini Awe Dubuache presents Liberty Conference 2023, July edition. DAP, Let My Light Shine. Liberty Conference is a powerful move of God through his manservant Omayini Awe Dubuache, which is birthing them founding testimonies and changing lives to the glory of God. Liberty Conference is happening on Saturday, the 29th of July at exactly 8 a.m. Venue, Maranatha Evangelistic Ministries, Edum Harper Road. Come and listen to the anointed vessel of God on Omayini Edubuache as he ministers on the subject, Let My Light Shine. Ministering in song, Dinah Entry Hamilton, Kwame Jedu, and Efe Grace. Come with great expectation, for the Lord is our help. Liberty Conference, a place of unlimited possibilities. I was for some of my Babio Eba Sompa 93.1 FM. So, Yumre Cassia, so Yamfasada, Emma Universal Natural Clinic, almost in Tini, and a dumpe, and Kobebia. Say, Udumpini, say, Busa Freche, Saturday Afahon, Wakakunya Sedentie, and my Yesi Dumpina Tua, and so Stelia, what's a young woman for an Universal Natural Clinic, Yansho Dumpina and Fama, a banning Tini Pa, Saint Tini Moisier, and Mojuma, expert as excellent or one and yasam ke to stroke no so the ayo bia unti make ka ho akwa to them o sorry utu na ya into a abusia stroke no the ayo bia no and da so honum furniture Universal Natural Clinic ne nya ho adwuma fama ye wa tonsu S-line ye bebo nsum honum and ye nin komo 02001 58272 0200158 na yenyo so mizone 5G no so yeguso a ye no mo so wo ye wedding wo ye ye wo ye party e pro to obia
open drink here obe serve wa mana ti wani mu a eye mizo na make am for the ama wo and na 5G no so ema energy soronko ema adwuma wo ye bia wotimi ye ekokusi ase enye skadi gu boto me ma no kra de yesa so bonus ho a mo e de maye wo mpamu nya asem keto ope bi eto atone a no afre 0246 270221 0246 270221 na yedin komo 3A Herbal Center for the 3A cool capsules abegwa so a koko no mesi anu no nti ama osisi ene ye de oje ho anye wo tra se ne se o pegya mu abobna eye befu a kope 3A cool capsules so na enonnom koko nti da bia wo yam atim koko nti da bia wani su ye otum kwabrane so de nye na su ebe ni tum da bia nani asokọ ojiana se nani abre oboa eye koko na ye nani sa no abusuafo kope 3A cool capsules na nonnom obi so de eye na sum da bia wo de ade awuram bedo chiri mu sa abusua onya 3A cool capsules ebeboa obi so de eye ne minimum bonso wo de sa na nyina eye koko a friend Drugs Authority mpedifo age atum abusua kope bi na nonnom ye koko aduro we so no eye gentle power yem enti sa manfo de na wonom ye na wo yem tuo no wo betima anom de akọ adwuma wo betum de afra rupiri wo betima anom na kyese wo de kwakọ ye wadwuma wa bra anwumre no wanya adagye akọ yi ne ma na gu ho for the chair Colinac Danny Herbal Misty Herbal and ya pidank ne kuku pibi frame 0546 1071 0700546 1071 07 na eni enkomo yanto akase no soma mo na nanom ni adehye omo ogomua okwawu ya wogomua West abato mpesua so ewo mfimfi mantebu no mosre education minister say we de kotodwogu for mensa dansayem de soma wose omo kutomo nsem na ntwe kosua education minister Dr. Osaya Wadutwum entwe na nimehwe wo no kakra no mo say omo suku a won potem no mo every kg education classes a teacher for hono me yemiensa ena JSS so no free aye JHS1 education 3 no teacher ni ba ko pe na ehwe nkwada no ama nkwada na desua eya ye bibibi nto mosre sempedin fo mehwe wunum ohina owo kromo no mo eye nana kofi sechi na 3 nimpo enyi birisama ne yen 3 KG ikan teachers kan wo KG teacher fun na wo kan na 3 KG1 KG2 wo ho class 1 to class 6 KG2 ni be kwa teacher for 3 no wo school sesi America say aban na teacher for 1 by 3 en kan so ne was set class bia won teachers JSS ne wo teachers be 8 so aban ayi wo nyina free ha ma aka teacher for 3 wo JSS primary school ho yen hwe da yen kwa JSS 1 so ofi JSS 1 kwesi JSS 3 no teacher yin ba ko Abza fonti we aye gomua okwawu ye wo gomua West abato mpesua so mfimfi mantemo ane yete so hene popropo won potemo no mo nana kofi sechia wotoso num no de na desre eto education minister nim no na eno ache na nkwada no a wo mo eco school e wo hososo e de ensem we eto eye Sompa FM nsantwefo anim school kwala no esre se abamu mpedimfo ntwo mani mehwe wonum na edane de school dane de o manya bi esi honum nemum achechefo be kira de ena chese ba kokura free class 6 e de ko KG teacher for me ensape ena JHS1 e de kusi 3 no teacher ni ba ko school kala no so yeah teachers no more primary no mbebo ayen yesia me ka che Ghana ban se mo ma teachers na yentumi esia de ne yen kweni ese me science ka che Ghana ban se mo ma teacher ne hiamboa wo school ase mboa ye hia ne se ye pe teachers fo na mo aba kire ya ade acho ya nka se ye te hon ma na ya fa book se yesia kakra Abza fonti we aye school nkwada omo gomua okwawu ye wo gomua West abato mpesua so mfimfi mantemo ane yete wo monka nti papa Osaya Wadutwum education minister eno mosre no sa chechefo no wonfa bi mre wunum na sese de ene mamo dene de ma wunum yenu aba akua boachewa sempa yetia eso kase nim na wabom e won kranza e de amayen akua erade asomdwe nka wotem nka ato aso yo Makuya wotemenka Sompa ene ma yen hwese benya apamda danso e wo benkuma fa so apamda da sa wotemenka e da asem wadwo som ne to akase so mayen
abusia ye hwese ye benya ye nua no ye na yetimi atene nsam a wo kan ye ye nua be ma apam dada ya wo Sompa 90.7 ena esom na wono so atoa so e wo ho e de awura mu de ama ye na ye pia enema ba ko mienu miensa be so ahwese ye benya ye hwe ye bia sa be de betuto mo ne ye mfa apam dada nanka ye hwese nka ye benya apam dada ye nanka watimi akyere mu ye ede amayen afia ye hyasie kyerɛ sɛ enema ha dwen pa ene yakun we wa ha wo kyerɛ yakun we wa ha ene yakun we wa ha wo kyerɛ yakun we wa ha ye hya afia asase de kyerɛ sɛ ensam wo ye bekenkan bia no ene yakun we ene we abɔ we tuo we atwe we tuo sika kyerɛ sɛ ensam no bebre minim apam dada sa wo betime nkasa bredi a na nka wato aso ede amayen boga me sa apam dada ntienka yɛmfa ɛnsi ɛnɛ ne ɛyɛ Grace mfe yɛnkɔ ɛyɛ TV no so na mo messages kakra mode aba no yɛntimi ɛnkɔ kenkan kakra ɛmo bɔso nkakra ɛmfa ɛma mo adwenkyerɛ a mode afa ɛyɛ Facebook yɛnkenkan bi ɛmfa ɛma mo adwenkyerɛ a mode afa YouTube no so no na yɛhwɛ na yɛkenkan kakra ɛde ama mo ɛwɔ ɛyɛ yɛdwumadie ɛso ɛde ama mo yɛhwɛ na yɛkenka mo messages no kakra ɛde ama mo ɛwɔ ha sei ne yɛmmobɔ so wei ɛfiri ɛyɛ teacher constitution hɔnom ɔsɛ ɔno deɛ maame ɛyɛ Mavis Nkansa Boadu mmarasobedwani ɔwɔ mmarasobedwa fie ma adehye a wɔn ɛwɔ afigya sɛkyerɛ East Abaton mpɛsua so wɔn na mo ne nyinaa ɛyɛ appointment ya ɛnɛ mampanin na Nana Dankwa Akufo-Addo de ama no a wɔfiri ɛyɛ transport ministry wɔfiri ɛyɛ roads ministry na ɔde n'ani akyɛ foreign affairs oyibo boaten wɔwɔ n'ebehi wɔsi kwan bia so Dr. Alhaji Mahmoud Baumia ebelidi MPP amanyuku no wɔde wɔn akɔ breki 80 Ajudi Nana Kofi Dwomo wɔsi obutu nkransa bonten so wɔsi patriotic voices time any leadership is very important pa and it is ya way near kukuchusu a wrong leader said the mom maya one who ya betchi at the affair bopa Richard Aqua one of the obekana sem for and na oblite come was say on the mame Cecilia Abnada pa ye pa say special prosecutor to Sadia friend no na enwechi so no nsemu omo ehwehwemu was say obompeni for abasonemum na nchia enkoma doctor Da Costa Abuaje ena ochechia no Jennifer Opoku Riley's cuisine or say or ordinary kwada so ena ohwe Sompa TV and on sa sutie or Sompa FM so was a Sompa kasie de no size cra yeda say oblite come krona wasaso babio was say obo special prosecutor ni abana baso sema me Cecilia Branda pa emfa ho say oye sanitation minister na ban ene woso na so setelia omo ehwe ne nsemu abusia mo messages kakra mo de ba ye no aha ne de mo sie ne asore afri kase no so na okofuri ene na pamfo ba besum asem mpenipa omo abujanim atoaso ede amayen ye ne so manwumre na ya abo amalibi aboga nwumre mene nana asira koma production team boy chido manwumre ma ba bia wo bia ne timi ba ye ba besom wo ya Grace ede ye call television so ene ye social media no so ma bia wo bia no otimi hwe yen esa so etie nkuku a ene chinchin fidie ne ede ma yen akosua somua eso so keka ne se ne ede ma yen ena ye 74 penny asante yeboa Benedict so no etenase esanse no mu nyina ede ma yen de bema mo de ma afrosoro ase nyina wono ene tenase eyiyi ne nyina afiri mu a abusia ba bia wo bia ne timi ba ye ebeso mo kroje ye fini keka wa bia ama ho no ya sorry kofuri ene na pamfo esum na wo mo atoaso